Efi baby ajiji si kampuano. Nana mo dia kukuru hwi ase. Embreka so ne adwumaden. AFIA ma hankradio. Enna efititi dwumadie sene a yabo mamane edi kan no. Ye dwumadie no eya ahodo bebre. Ne nyina eye dwumadie bia ye di a amane ene amamre ewom. Na enne ye de ani akire mo kentin kro no ensane a ewo kumase. Ne nyina eye abrewatia eye asona de hye a ofi bonre na eha ena obetena ebo ne bra wo ne manyina. Enne ye mame ye nana OBAAPANIN AFIA KORKOR we frane tema awa ne ntentenso abusua bu nana enne ena eso enenti nana no matena ase ama nana ne manyina eyire nom ne mom ne titire nana ya ASANTE a da ban ehima edua na twia brade nana ene wo ba na wo ba bayi na senimpon OBAAPANIN AFIA KORKOR ya wo free bonwire asuna de shepra kwa sabi na ti kola ti so bi anim obeyi na se adwaye enu ti ya mo nkontene ne yenkohwe eniama hodo a wode ba na wode abeyi na se adwaye yenkona yenkohwe sania eniama besi akọ ya da mo nyina se na mensan enna ya boafo a ebo ma yede dwumadie abramo ase eye Park Prestige Ventures omoton towns papa abusia kruwa junction sa enso na Ghana Union Assurance Company eye insurance eku adwumaku a insurance dwumadie bia ubo wo pona wo be kire wo mu emiamia hodo bebre Ghana memu hade watwa ha nyina ho ahia wo be hwa wo insurance eye ka wajapade eye wo ankasa wo ni padua dwumadie bia wudie eho bambode eda wo mu abam yenkona yenkore adwade no sani ebesi Efi baby ajiji si kampuano. Nana mo dia kukuru hwi ase. Embreka so ne adwumaden. AFIA ma hankradio no so. Obenim bosumi nensiam. Lana benya fa ho die finge si abrofo nsam. Ebino aboba bodin. Ebino ya benfo. Ebino so ya kunyine ye mwamo. Lana ma ye mwamo pa. Ebino aboba bodin. Ebino ya benfo. Ebino so ya kunye ye mamo Ghana deshia ye mamo pa Ghana mai mudaso Amansambo mudi baby amukobia Ghana mai mudaso Amansambo mudi baby amukobia Ntima weni nyisa ufrigano Amapunti ogya yeso na yesombio Ntima weni nyisa ufrigano Etati se bebrebe umyenyayo Ntima weni nyisa ufrigano Aye metuma ka bebrebe ya umyenyayo Yemu ome mpenifo aye mkoso Wamabe ye gya yeso na yesombio Wamabe ye gya yeso Wamabe ye gya yeso Aye mama ya nyaba konkru ya na ye Wamabe ye gya yeso Mama ya nyaba konkru ya na ye Wamabe Dana ma mudaso Amasambo mudi baby amukobia Dana ma mudaso Amasambo mudi baby amukobia AFIA ma hankradio no so obenim bosumi nensia Dana benya fa ho die finge si abrofo nsam Ntima weni nyisa ufrigano Amapunti ogya yeso na yesombio AFIA KORKOR ya sefane ntima wona benkum soe nensenom aba bechia no oma be mana kwa aba oma bechia busia ama busia nsoso ebisa wo mu ekwan so eye nana ya ASANTE da ban ehima woye mame asepre kope one na busia bechia na abusia ade ato mane nso abema wo mo akwa aba
Said an anonymous no adishye. Ya yo panyin kwa metira sonaba oginam ne katere madane chiame enu bi se nantese se kwan da ho ne yense a amane kwaso ase a kire yo odishye ba betie ma asonaba be ma kwa metire abusua panyin aso ate said dishye ni mpon da fomi na se e da ban hima na nimo nyam hye ne yesu opeso di dua na se no de ho nante nam se kwan da ho ne yense a amane kwaso ase a kire mo Before some hello? Asebru. Yo na nanom kwa brade hye bonwure asonama. Busa panyin kwa mekire. Katachem si woburu asonaba. Mjana na mjama mo amode hye. Na asafo kantanka. Sanebe de danso onim ni payo agu ya ahobrase eni osodom mu de yade. Ene wa agya ho aka. Na yiro de chipo. Eya asante daban. Na ahima ye frɛ no na ya asanto amponsembrago daban hima na no ye nyina anim sem ba panyin fie mu no wade asem yi to ohoni na awotwe wantwe ne sasade nam obo ne mna ne yi na yesa de sa e fata sa wade wodi eduru se na se ni mpon ba panyin da fom na anwumre yi yanko owusuo anka ne wede ane abomusuo ne senti enumonyam kuta ye fro ne amane ne ano ense kuram krobia asante asantoa waso wayi nani anyi no hweso na aye amane ameka na se so anwa na nwumre na aye nsanhunu to bayod na suo nam ne mu nkyiremu mana nanom asonte ne nkyiremu nkyira dom se de onim ka ye de ne gyina no na aka no bebrebe so na aye mfunso ye ntwa ne bako ne nsenenko na se de amane ye da no no aye wada brum wan komra sai ye da ye ni nkuma wosu apena se no no aye ode chebura mo da brum aye enkomra sai Oda na ni nkuma wosu apeno nana no misremoni die e kase ebro musonfo amegina ha woyoko oba na abrese wa oyoko ne ko na wo me migina na migina ma na ya asanto amponsembrago wontente gu obomra na ekira de wodanso oda dom sede na ahema wokasa no wose ya wo na fom de nipa nsa so nipa wiye so da menam ye kodo wuda menam ye beko ne seni Setie bia ye kɔ ne brebre enwumre wogina na wogina asam ye anya ne de so ye ka aduane di hunu ne de na asam ye ade de o so obetinye hunu de de na oboni aye se be masaf kantanka na abusua mo ho aka e kama me nsanya ne me nanso a me wo so ne me ahia mbe so kina na pa kire nipa ye nyina anim se ne so ohima aka ne so egu nkonwa so abomusuo na eso sa aba no wantimi ankire ne so dwade ye na oba no kwade na oba wade hunu fie oni mo ani ne yi okura ne nsam eye nadwe edasoro kuta sabia nyaado ni monto ba panyin tetenanka ye hyebo monto ne ye de akase no wede so esanse na ayi mate akonya so no mama ne enti se na seka bi hwe wanka hwe ode no manadwi enu achi adwesim mom ye nua adwe ye se adua sansiem ye nka adwe ne ye so ye mpa adusuo mfiri ye katerema so fa nwu ye nsanya am bonkum ye de ni fa wosa fa nsra so ba panyin nanim ne wede ye ne nanso aso ye no no bia na sabia bru sabia nyaado ye ba wiase batanka nye bedwa awede kan bi gu ye nti wokoso bedwa no ye wie ne nyina afiri ne ho asempa nka fie de be bone de wokɔ nnanim kan owie na nka atwade ne monto ne nadwe no ye kura to betane ye denten kwase ya hensan no na nanom ye kɔ ne yanka sapo ebibede ne ye kɔfa broni de ye ba ne di akanfo ama ne ye di atam yi na ayi ma ate akonwa so na nanom asante daban ye asante ani kosua sanse ye bodaban ne konfitigura na ayi asem ne so we de da kumase apampam ti asante ani kosua ne ho akan nana brago amponsem krobia asanto ano no wose me ne mo yo na so me nam tosina mo pagya me chance me nipa ya de ma no tosina na nya mansinti ye ka se oho okura ne denta nkwase da na pampem enu atu awie na hensan ya dodo aka na sante sapo edem wose de wo sre ni to betam yemfantu asu engu na pampem sanse ya wuni pa na pampem home se ye betwea bon no na ode adwempa begu na pampem ti etwea bon tem enemase kwa wukwe apampem bon de metwea no metwea samboni a kire matokoro no apampem na wutiri mopo asempa ne yedie emfiri wedie mu apampem emesame me na abrago meboso an mebo enti de ede wu echi de nkanfo ya abreme woso oni mama ne enti onsa amane ya wo ni ma abusua na awade na de ne beka abusua ho to ani abusua no nyam nyemo nsam kurade asuo fa nwa amode hye mane nkoda na ne dwa nsan de o wa mo nsam ba menti okura ne dwa nsan kronkron samonye monkanche asuo afiri mfangum sanse fie nipa kwa abonte wade a wode fie nyansa kwa abonte a yechi no ka sempa ma bonte so ne di nyansa ba ka fie nipa ho a na ayemu a be ma safo wo be ma na adwene hu sampa
wo kwa abiri ni ba bonwure de sia dansa so aso na ba de efe wo ho ofe no suba no ne yese mumie mu ne ehwemu e dry susu e me ehwese suo mu ananan ye di atem na ayi ma fa suo anante obi nma sukuru adidwo ma ne nkwa fie twaye ne senti na ayi ma so osrem esuo mo kanche OBAAPANIN nya nkwakwa akire no nanan ma de hye mo nyim dwansen me ne mo beye na me de na mba wode be ka abusua ho nti nukura dwansen na mo nsa suo ngum mo kanche aya mo kanche yedie mo ame mo nkam tiri so asempa ma ne asempa o wie no achi okuta sabia bru sabia nyaado we pepedi ewu na eba no nanan tete no se wo koja onan na dra kwantimfi we nya sabia nyaado toilet tete na bi ni ho broni ba ha ani brodua ali pepedi ewu emu bia sabia nyaado dra kwantimfi atimi san bi edi koja na ayo ho yi akwantimfi bosuo so enu we no kwa wo ko bi ni ba bi onam se broni ba ha wonti bi se bi ni ho na se pepedi ewu nya won so ani nyansam na anwe no enu achi yekuta yensem ye brodua kane tetene ma OBAAPANIN ba wiase behunu bi di bi ya de nyina da ene ye de anantie na we de abaso foforo nipa ye bie ne ye de bie di ka broni akosi broni de ye se tiro na so mane na wote akonwa so na be sha mane no nyana no mane yonti krobia ASANTE a wode ne hono no da ba ASANTE bosuo anso ho ada wose nkwanta miensa megene wase wose masena nkwanta yira me kire me nkwanta anam so na nkwanta aframani OBAAPANIN man nkwanta nyira manim wujina bonkum a kire me ni fa so asomu na finfin ye wodea woni metena setena pa na owu akwantu de wankra me no kwasem sem panyini kan so de obedi da kra owu de nka ehunu yanka ebesom nanso obi nim de owu akwantu ni bosuo e number mase ya yiri kata ekoda won koda wodu akwantu mfi obeja na ye bi nie nanso de owu anyane nan ye de be ya amane ye kwa ye nyina nso owu anu awu na akoso akwa akodu ye ne aka eche mom yenye amane enti ne ye ade ade amane ye kire ni pa bia na obi nti ase na wan kire am ye hu sa amane ye ni a na wasi amane ye kire ase na wote akonwa so ne kire na amane ansa ne kire ne kasa amane di akonwa enti amane ne ma ekire ni nyina odi bia nante aba kan ni ba no odi hye ba mamudue na ya ASANTE on pensem brago wose sempa me ho na me ye na so se me panie mase bo hye me e na sika ntonkwa ye feska so nyehwe uwo bia ya se madomu hu aya mponsa wose sebia nyaado asem bia di bone asade etie bia nya ba mekuram otu batatu ba no anka na se uwo batatu anhwe oba so be no wofade no atwa kwan akwa na sese mewu akere wansa na wako isenti osetie bia memia mani no magina no mayo na me gya hokwa no mabo atiri mode ama menso mu minkumafo no masekan hokoda menem to obehye na monyam OBAAPANIN waye bi so hwe ni nku ne powder foda water deto shem ensamre nyina wodin irish shem bi no kwasem se de otimi ya de nyina sie ahwehwe dem finfin nothing anase ne kamfa shem ni nyina da wa amane nanan me ayede ye mumye nwa samabata de wo kwone fa bi nwune mpaase no befa ye funu fie ye sra ye de ne nkwa ye sra setena pa awo ntonkwa nanso nya bi e bom nane OBAAPANIN wododo enyina wo koda wo bonyine nsu na wo bewu ama bonyine wu na wonya bi a ye boss hehe eno enu mi sra bonyine kan se bonyine ti on fancham na me nsra ne da ye fun kase onima wo ando eja hye ne monyam ye kuta ye towels anase toru ya san no krobia ASANTE wa kire se kan ni ba na e ko oba hyenso e peach ene white ye wunipa ye de nwura na chechire nipa nanso nipa wie de nkuntunkun ni suo no ya so de ye asepa nyame odo frem me se asepa ma beda obachi no awrade mo so obofo ntakra ehu bokoboko nwumra ye dwawe sana padom metwa ho nsia me afa nkoda menem mo so mfa bedi chiame wo ye ko ne ko ba ASANTE dwabe be ma otu osrebo me wu a me da ne peto so ade hye ma munu ebu ma mo ya ko
ɛne amammerɛ. Efi baby ajiji si kampuano, nananom de kukuru hwi ase, empre kaso ne adwumaden. Afia ma hankra dio. Oyi adwaye ne wie efie da nwumre sana ade chen anopa no nana ya asanto amponsembrago woni na busuafo eto santre anopa no kohwe nase eni achi bra nase edampem anopa na wayi na adwaye me adware na siesie ne ho de na tompem no anopa no wache abusua no na afei wama ne baabi atsena na wani no adi amane ewa mamre kwan so Efi baby ajiji si kampuano, nananom de kukuru hwi ase, empre kaso ne adwumaden. Afia ma hankra dio no so, obenim bosumi ne nsia. Lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsem. Ebino aboba bodin, ebino ya benfo, ebino so ya kunyine ye mwamo. Lana ma ye mwamo pa. Ebino aboba bodin, ebino ya benfo, ebino so ya kunyine ye mwamo. Lana leshia ye mwamo pa. Lana ma mudaso mudaso. Amansambo mudin, baby amukobia. Lana ma mudaso. Amansambo mudin, baby amukobia. Ntima weni nyisa ufrigano. Amapunti ojayo so na yesombio. Ntima weni nyisa ufrigano. Etasi se bebrebe umyenyayo. Ntima weni nyisa ufrigano. Aye batuma ka bebebe ya umyenyayo. Ye muame mpani fwa na yenkoso. Ye wamabe ye nyayo so na yesombio. Mudanso. Amansambo mudi, baby amukobia. Afia ma hankra dio no so, obenim bosumi ne nsia. Lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsem. Ntima weni nyisa ufrigano. Amapunti ojayo so na yesombio. Ntima weni nyisa ufrigano. Etasi se bebrebe umyenyayo. Ntima weni nyisa ufrigano. Aye batuma ka bebebe ya umyenyayo. Ye muame mpani fwa na yenkoso. Ye wamabe ye nyayo so na yesombio. Wamabe ye nyayo so. Wamabe ye nyayo so. Aye mama ya nyaba kuya na ye o. Wamabe ye nyayo so. Mama ya nyaba kuya na ye o. Wamabe. Aye senya me wa. anopana wobeba bese nase kete prekon ya enonso wobeba be kire adesiedie ebehu sumye daso kete ene niema bebre ntoma ene niema kodro bebre ka ho hwere na ye ka no o se no kete prekon agya no kwan eno eye adesiedie
atachie mi si oburu na asoro ahene me de no jira ma adua na ba na na ya santo amponsem brako na na da ban ehima sabi nyado owo ma ne ne batatu eda wiase nti nipa didi atwe owo ne antwe hui wuti wiase na utawo mi atawo wo no wota so mbuche ye mi atai amanya me hono ne nka fo nti asamde na na me ka asem ka kire nipa ne nka kire nipa de o waso bra che sina so ma asempa na de oti asem ka asem kire de woti na na me jira na aya na da ban yema ebusua jira enti madam me ni ahwa na si wo me na me ni ma asante abrempofo se wo na so na dia ya na me kire wo ne ma kire busua amekwa na fa bogu me kire wo na me kire ne ma adaro na amane kwaso se die nyina ye ni mo no amane no ko ga wiase ewiase ya wudidi ma aduane dɔso wɔ yɛfunu ma wo ka wiase ya na abɔ ye mo nyum so wo aye mo nyono ebe bɔ da bi bonwe kwa be ade hye ye ne mo aka na asafo kantanka ade fa wo dan sanso be ko mo fa se be nya ade do kwa abusia ba wo nyina kire na gyina ni mo ho abɛbɛ ye do kire do mi wo sampa diska ma ibetua ne owo da fo mo owo kasa wo ni de ne koda wo yira na chipo another ban ma oso won kan jawo na mo se tie bia da wo ni nipa yo ni person no OBAAPANIN na AFIA KORKOR ya ma meti ase wo de ne ye ba ye furu mu ade atoan kanfo ya wo kan na hyehye ne msa to ba ko kan nem wo titiri fie ko de nyansa wo wo ahene ne abedi ento ni sa wo ye nti wo na ya asanto a amponse mo bra bo de ne ye ba wa fa na nya aso senti ne na se wo se mi hu wa mo na kora ma no bosuo e kora bosuo amdu nu kuko mu osuo ene esuo yiri anya masabe nya adoda bone so ama me mase koda me ba wade bedi to bedi nkanfo ne aduane pa abrode ma bi eto me boso ye ni pe na kwa wade e pento pe fra wedi eyi obi kwa wade o se wedi ne so bi de ne wedi e ni pa ye hwe na ya santo ade sebe na se be masa kantan kan ma wade no mo so oba so bo chase kanti oba na chim ni nti o hwe na yere wedi am pesa fata so de chire ni pa na asafo oba ma ne senti na manu da ba ya de hye bia na ba ya oda puduo so asante nyansa sabe ye nyado ye gu na modo ne mra ne no nko ne wo nyansa na so ahinie atoa na ahima atoa wa odi anye de ma boka hire so wa pampem tine asante ani ko su adaba ahima o se tie bia de me chine ye bato fo ma bo mase mra ne wa ka me hia wa de ko na chire se nkunchina se mase fie ko kwa mene ne nwie enso no wa ma bo na ne wi no wi mre na se wa hirimia se wa ma pre ba de na me chire ne ma no OBAAPANIN na dwa na chere pawo esori na so ka chere enu wo na ye bi be sha na se ngonyam o se me ne tena do na me ne tena ma ne so nti ma ne ko sa mandeja o kra ne se wo suo enu eti ekuta ye se me to ahodo financial sin ye ri ada e di akire chese ye sa o se ma se me na kwanta me so na me chine po na he na me ma fe chere na kwanta na so na kwanta ye na me ma me ne ko su ato bonkum ne fa me ni ato san e he na me pe mo adanye nye madani di na na nipa di dia ye ko aduane kasi aba nwe ni atwo mase na efe obo sai na anyi ma wo kada ma anyi ma wo kasa no wo mase so beni di wo wachi aba nwe ma probo de bua no hodo ma no hodo kasa ne na nwe anto kase no so wi ala me ko ye na me de no na anyi ma wa kasa sai ye nya de wi mase wo obi ko awade ko di asetem wa ma na se ba be ye na se be me kwase na anyi ma hu yo so what's your baby na da be ti no me kan trouble ko na kan ya me so say bible say na be ba na kan na ba do me kan enye yi to ye eyi awade ye kwa di atem ko from me kan no ntu etume na wodi kremofon power owu watatu ye didi ewiase udu nkodisa hye twabo nko so kan ho na na da wuru du ko hyem ebiso di ni me se bo foto na to dodo next mama na to ye asa ni dukuru medu suwe entakere go bonsu ode hye ba hye ho na na yesu yesu pass ba chichi di achi me bo ye agu mi yem nam nya medu de meko na wie asopa se bia nya do ho na yi ne da bo nyina wodi efia bosia ni nipa wo mu atade to de pefre ne nsam me ntakara du no asoma ko goto me fa he ma hia wo do be ya bom na na me de no ka ba fefe mesu woti no sutem esmani a mesu sanse na ni biyo da bo de ba yesu ni nyina bi din no ye didi ewiase ba ta yi koda ye namba boss na nantie ne namba boss de di ade ye de ne paso de chichiri kuro e na masi ekoi wo ye da ban ni bank na mahura de no ye bo nyuna ni benti bo nyuna hene na hema so agradi yo kuta ye nsam ye mpabwa ye fa nhye no
Mudru Bona Quantifia, Montemba one, Montentungu, so Obapanyin and Babwa, I get our corporate bonus assessor. Yes, happening, you wouldn't be you. I said, yes, not push at home. Mumma and Simpunya, said the rest of somebody, who was to a set of room, or one for which I saw Obapanyin, and 10,000 say your man and son was not for you. None of your boys, yes, here, my did not. Your boys, you actually swear to want to go to your mother, because you are sharing some finance. I did share my Nibomo. Ya woni pato kete so ade bia na so minsia na be twa awochi bra eno ni bolo kete abuso minsia obe twa awochi bra o safo be mampa ne na so ade ko da be na chie ni se ya pase fi o kwa so na ba de efe wo da gunse da be mampa so na sabia nya de oni abade a metumi maami mase tunu so mikasi aso ne ba na abra go no o se aso ne bo bi kuku abo ni so mi ya da so no na na da so mi so fa adwempa na so ni pa bitiri mu ode mo bi nya gra ya ne e ho na sam de so e wi ya bre so mi ya da so ne kete ya wo ni pa market na so ni pa wi ya da fom ba pa ni ko da wo si e no kwase e ye yi na sante best friend na chi no ye ko te best sheet wa dan ne nwura sa se ni pa ba ya de nwura ne so ni pa ne fast e to ho bi ya entity ni pa ne nwura best sheet e de ni mo na na da bi wa yesi so mo mi ya no sa na pe ni afma se ko ni bra be fie and throw with here na madam we bru se do ba pe ni wo kan so ti akonya so won sa ma ni no amane na na ma so afo suna bu suna pe ni na suna ma obi ba wa de ma no ni ya je ne ma ko wo ni chi no no tna pa wo je ne ma wo bi atwa ba e boy na so kan mo go ni wo se sre eni bra ka mo nkasa bi so aka me and na mi chi se ka de ne so to ma ni e chichire dom na so me so to ma ni e chema bu ma ni chi sa se me kokko ma ni e bu ma ni e ba sa me bu ma ni chi ti me jai na kama ko ya na to me mesme boofo medi makoso ya ene o mediane ni aduane a mesme me kuma fo ne nso woni me de do na sa ba ma me na da ba po se da bo aduane ya me se bu sra se ya ni shawo na mo fa ma me mo ma me ntoro ko an mo fa me ko nkan an mo fa na mbi akan mo fa nshani sam sa na me mposa me mu sa na mafunu mo nkan me na me kai de bi na me mpuru na mo ntete mo ma se mo ne no sa ye ni nkan fo na wa ba wo hima and what was one year saying, one of the other, besides the milk to the other, we will go to you, who will watch that yard, which is a son come. We will return and say, good morning, O's, and then you can come home and we brew. What you was here down by your breakfast. We are there and obey, and not the other yaban, Smommy, now obey. You know about paying the car, but be an engineer of yes, Mommy and Carol is yet in a dog to Trump back. Madam, when you be a son, you will from pain. I will see you tell a toffee. And I will dear Castle, and yes, Nasa, you could be money for him, and I will brew. Nasa, what then the Awadi catch a sense of wonderful, the little Batman will tell you. Tell my parent is 1 million million say about my dear. And now the sense of China about my million say about it. It's 2 years old, Prince, and who the why is you, and they told me you say, I want to tell me, sir, I did a book. So we are sunny at Jam, such a already not here. You promise you as a mammy. You this you here, come here down. Till your book career, you really are used to know. Now you have to tell a toffee. More than the rest of us, what's the year that when we I see the dear young Canadian. The SABI is ancient. Metusala, fear door, or quite a woman who say, a time come on and cut, challenge the person more than so we are ready. No, we are, yes, we are,